anointing na Nyankopɔn. Body anigye ngo asra wo sene wo mfefo. That's the foundation. Okay. Doctrine ni Natanya bonefosam. What do you say? But so doctrine ni now tanya bonefosam a otumfu Nyankopɔn di anigye ngo ebesraw. Okay. Fapem ne yato no. Ade say obi asabe watena kurase da. Na onim kenten no. Kenten. Se kenten be yi ebe ye fe ebe tene aye fapem. Okay. Eno na obi Psalm 11 verse 3. Ma Bible nkasa. Anyum du baako tiche mu. Baba entena fie enka kire me se papa me hu de me nyo. Eye wa na ope. Tieni o entena fie entobo ngu park so. Ewo butaye nti a otumfu Nyankopɔn de me ba SOMPA. Ode me ba last year afrase. Ewo butaye ntira. God has a purpose. And entena fie enka kire me se me ye biribi enye ye no. Ade asa na ko Anyum du baako miensa na ose. Se wo se nyina so a. Ose na se wo se nyina so na. Otini be ye den. O kind bluff na was when they destroy the foundation. Where are the righteous people? Me say abrabo oba hununiem num. Okay. Na dey fapem. Yan got number 1. Seeking the truth. Hwehwe no kware. Ti so be ye Kristoni tie. Wo ye Mozirami ni. Na se biribi nkoye ne beremu a number 1 obi san ho se ntime ye no kwafo. Okay. What do you say? Abrabo fapem ye no kware. You can call yourself apostle. Is a title. You can call yourself a bishop. Your title. You can be evangelist. Is a title. But just ask yourself, sentiment ye no kwafo. What do you say? Be a John 8:32. The Bible says, you shall know the truth. The truth shall set you free. Me did the jabba. I mean, 2 minutes can call Western North. Minia, Alex Joe. And you my good evening. Na catch our papa Jina. Say me manajo. More Western North Bonsum Quanta special. Me mamunya na adwa na dwi. Yeah. Me ba to wabi. John chapter 8. Yohani asempa eti nwotwe titemu aduasa mienu no. Ose na mobehunu nokware no. Ose na mobehunu nokware. Na nokware no aye mo adehye. Simple. Tieni o. Abrabo fapem. Number 1. Aye nokware. Okay. Seeking the truth. Seeking the truth. Fapem dika no. Okay. Nipa nka nokware. Nsoli dem aye ma mountains ayema and Friday all night ahodo ba yem say on sentia ka no kware Ghana ga nyambo okay tienie me say Ghana ka nyambo ba no kware ayen kanti 24/7 people are crying. Let me tell you something. Suano kredie so suano kredie na suano kreka your life will change. Okay, that is number 1. Ye to fapem ye wi ansa ne abasusum de. What you say? Okay. Bebre nka no kra ade ne ye ba kon ti o tofo ade ne ye 10 at office or the zalom ye nua church animu 1,000 1 year 2 years o sha ase ade mani pawu ntem obi on ka no kra mani pawu ntem yeah. Ubetimi afa kwati kwa biso nya sika but nukura won kanti you die earlier. Okay. Because of our time. Number 1 no. Ya number 2. Ya to fapem. Ade mani pa ehu de Nyankopon tie wa brabom ayobi o wa abotre. Be patient. Abotre. Be Hebrew chapter 10 verse 36. Ade mani pa sere. Ade mani pa konkan. Ade mani pa te dew ewa brabom aye fapem. Ba fapem ne eto no. So wan to fapem ni yaboa no matter akwanse be ma wo. Enye dwuma. Hebrew 10:36 was say ko ma etidu tichemu aye aduasa nsia. Was say na boase to hia mo. Was na botre hia mo. Na se mu wie de Onyankopon panu ya. Na se mu wie de Nyame panu ya. Musa aka bo hye no. Musa aka bo hye no.
Yes. And obia so yesofo. Obia so yodifo. Abotre aye ni enti. Baba, me say abrabom, adwumem, awadiem, fa pem ne to no. Okay. Suya abotre. Awurade amfefia tieni o. Was I the Lord, I'll bless you. Was me awurade mesiraw. One for time, one for date. But other than you want to tell us. And I brand you be a so fie. Papa me condemn you. Me condemn cars. No. So self-free talk car is good. But you penny about tray shortcut 3 days team 1 year team. What do I say? Okay. Can't Bible no can't send me all. Tieni. So we are Juma. Nanya me bless you. SOMPA with me to car. But car now turns no just inquire of the Lord. Honey. I'm not about Monday or the cash 600 million. Zonga 50 years. Fenu asabra basi. Because 50 years when okay ni mukakra ekeda ni no. Tieni o okodi pa enya sika. No dey say mpaboa ton ase. Okay. Wa ton mpaboa me awurade adom eye. Na ni ogo bi say kai good. Okoto anua ka. Baba anka won ton ni mpaboa. Ti say otete ntimi nkofie. Wajan mpaboa ne ton. Eko talk. Anua ka. Ni ogo ba ka chen say anua ka is good. Once a life. There be anu me catch a man for say anamon bia utu bia no just inquire of the Lord. Just inquire of the Lord. The ma abisa hia no no. Abrante na misa. Na djuma ye mpaboa ton onye ka wona but ene e ka beda nanim. What you say? Papa obi a wona djuma o. Some we are twins. One mother, one day born, but we be on the destiny. We be on the sebre. Okay. Ora we ya wonte ase. Me kire ade ya mani pasere wa brabom. Cause you timi kan kire me say we adwuma nyeye. Bisa wo say enti aye madwuma. Adwuma na me se egu no, aye de na egu. Aye madwuma. Number 1, me kan no kore. Ana me wa botre. Ye to fapem no. Number 3, forgiveness. Fache. Ade me nipa e ka kire wa brabom. Ade me nipa nkoso wa brabom. Oni fache. Okay. No consider that we are yawonimu. Be a baby, Ephesians chapter 4:31. 2 minutes, I'm tell you, Baba. And that's often is of woe. Soften will be at the bonnet chair. Your cast a member, your cast will be a Christo Nima pa. You are the bonnet chair. So if you're not the case, you see, Case Cassia pa. Case you can see. What do you say? Me catch a rabban, say, Rabba, Fanco Sabia. Yeah. Or see, Papa, no one come and call. No, consider. Sister no radio oni ni kunu awo nkwada 9 ne yonko a oni na di agro 25 years ani ni kunu anyem omo anyem o ye da to be ma nanim waje obatin baby ukua de twa mu ye 2 weeks be ma ko ye djuma tamala kura bi ase and I walk out about no of a full friend and down from say, Mambi, Mr. I walk coming if I'm quite out of Sabia. I would have one cabay day. I know, friend, Nams Mambi, Cofanico, or say, Papa, Nams just Cofanico. But glory be to God of our taxi, Echo followed in the koi, who do Senteswa, who move around and gay. Wow. Adia chen yawada me see yaduane koma no o say papa nam say ya ye ka Kristo soma enya mountains Yesu me condemn ade o Yesu ko mountains ba ko pe and obi do why ni fie olis ko be ha danti maka obi atra mountains 1 year because olis ko be ha dan onya dwuma be re otimi ha dan obon paye sankem paye me nipa di ye power braboba ka prayer towers ko bi adaka me condemn prayer but e many paniye ade many padiye eye dwuma pa fa nsaya den eye dwuma
ana yedie wo boni bia na sese onipa de chana. Just consider, no matter your woman being, because abira yesu kwase nu yaso no o kansa mako 7. Number 1 was eja fa chewon onim dia woyo. Ephesians chapter 4:31 ko dia say no. Ephesians 4:89 enchichemu a eye aduasa baako. Ose moma wonyi yade nyina. Mfrim eye ntoa so biem kan biem. Ephesians 4:89 enchichemu a eye aduasa baako. Moma wonyi yade nyina. Moma wonyi yade nyina ntoa so. Yo fie ntoa so. Ade be manipa efa pem awie peyo. Papa enye Kristo so se me boton so. Debi na me ya to fa pem ne consider. Odin sabe wo wani, yes, fache. Hana dema Kristo fo fache. Onu ane yonko. Oni na 25 years. Atini kunu. Mesi mame fache no. Yeah. Adia edi wo wiase pa aye fache. Aye num. Anya no ko abutre. No kware kan. Ye ready to so miensa. Ye to so 9. Love. Odo. Because se fache ni ho do ni ho. Be 1 Corinthians 13. Odo. Wasi samede ene. On papa odo mahonya ha ubi ade mahonya anadwi baba ye to fapem no te to baby just ask yourself why ade na me ye bibi enye yi obi unu obi yaka wo ye bibi enye yi eya se no Korinto 4:10 etidu miensa chemu baako no osisamede onipa ne abofo tachira ma mekasa osisamede onipa ne abofo tachirema mekasa na mini do a na metise yawa eregigye ana akasa erewoso yebusie ho ene Ghana Christopher ni do asofo number 1 ye ni do da bia ye pese members na hwe yen. Okay, we must show love to others. Odo edi ene odo kata from so what do you say? Same me do obi a me fa nsi fie nya no. Okay, me do obi a me twintwa na nam nyina ye tie sompa. me do obi a me sisi no me do obi a me monapo me do obi a me nya ade ani kwase me ye tia no ye ni odo. That is number 4. Here we last one. They are tough up him. Last one. Respect. Be a 1 Peter chapter 2:17. Is it fair to say can move back be on here dey be o. Me did the Jabba, the spiritual professor. Papa, Christosom enye magini better o. Enye magini pan o. Ada say no, is it fair to say can. Petro huma edi kan eti mienu chichemu a ye du nson no. Ose munni nipa nyina ni. Ose munni nipa nyina ni. Unno anuano. Eye. Enne so bi ko deeper life. Osia ne so for respect no. Osia other pastor on fa na nye hwe. On the free nyame. On free nyame. Say so for catch say de ne. Sompa. Enu am catch so for makuma 100. Abrabom. Omo ataye mobo pa ya so for. Ene maka. Cause so for ni do. Ade so for ya hoya. Yes, pesami kuminya special Ghana so for. Ahoya nko a. Da bi o. Bible ni ye nya da jinsunya love ebeye din se comfort ni comfort betwe manson beye din je Christopher ye ni do ye muya de onya sika 2x4 onse wa wie la so nu aye mobo la so nu aye mobo papa abrabom ade a eya pa ye bako pe wo si supen ne wantimi ande. Hey, papa, was this open you? Just ask yourself, then went to me and Mama Safonum, just sit down. And they are tough up him, no? Oh, tough up him, you are. Now, say yes, but we are see. Tea, and you made the woman, you tough up him, maybe. Your boss will be number 1, Siano Cracker.
Number 2, number 3. Number 3, fache. Number 4, sua odo. Number 5, respect everyone. So we sa ni manum we ya to fapem. Eno ni ogidi ni anase eno ni onipa bia onipa biara tio onipa ade de bobra because men kasa ma Kristo fonko me kasa ma wiase nyina da ode ase obi ya Muslimini, obi ya Buddhism, obi ya Christian, obi ya Hindu, obi ya den ode a human being esom me fa na sase we so heaven e ya trene for tini cancer 45:7 wase wo doctrine na tan abonefo sem sa wo doctrine na tan abonefo sem a Onyankopon de anigye ngo abesra asom fefo diga je sem ya dwuma nyeye eche se tene ne de mfa ho se wo ye Kristo ni ana anye doctrine abrabo ensisi obi enada obi emu obi kwasea etwitwa obi na ntini uto obi ade atua jansekuro janiema enye walk with God. Because you can Genesis 17 number 1. Bible said na Abraham onya finsia du okronkron onyame yini wali kire no samini onyame twedu ampon nantimanim na yepe na dwedem di ka de ma wan no ti we ne fapem no afa na ebe wura sunsum na matre o se oto fapem ni wia unwie yo afa na be sida na re asiso and they say yes sister ba kwase papa and na kwase wie kura emu adwuma ye no enye easy na ane yeah because when you left foundation we are after na be ma the structure for na be say yes we there now you enter the so for kodo papa and pa ya to fa pem na wie yes after na be to so okay to nti bibia sha bisa me papa ya to fa pem na wie na me pese me huni se eye o Kristo ni bia sede eyo onipa sede onipa enye Kristo fo onipa sede sua no kreka okay chana ni nkwa asore da enso na bo Ghana fo busia okay yeah me na me ka charawo ne se eno ahinta sem gum se enye ogidi ni nko ana esese obo sua no kreka bote nya brabo janse hunu die okay emu obi su hunu yem emu obi sansi fo ode ase ema wo bi sansi fo Proverbs chapter 17 ayenko 17:13 me did the jaba the spiritual professor ye to fa nasa de odeboni hye papa na said the odeboni hye papa na mu no oni rempa ne fie da boni mpa ne fie da eno ne ade e men na nipa bi su abrabom okay that is number 1 timari so for yen wi ade bi wo ha ye be hwe niema mako miensa ehu abrabom we say na ma say niema mako miensa a ehu abrabom yeah e wo sunsun fam in spiritual realm number 1 baby out here okay ya tena ye ofi na kura se ba no o mame atunifo onye basabasa ba kumase enknan efi obetena mu no obobra anye yi okay ade many pa eka kire wa brabom in spiritual ana ehu ya tena ye we did the jamba papa ne tse ebetima ba se onipa bi yo tene ni na ono ankasa omo brabone but baabi okotena ye no baabi okotena ye no efie no kotena mu no tumi e wo fie ho no ama ne nema nyina sei okay me ka that last week medical doctor ba ko ne everybody o se papa maintain me bi ase na say yeah so for abrabom tie ade me ni pasere ba ko ye hwehwemu okay yes hwehwemu abisa twe no kareba okay abisa twe ehunu ba all they say abisa ma hu gina bia okay obo na yeah oni ni ranyen se mako 5 oni se bia na sei enu a wo wiase biara omo ayo and so still but to hwem me ya hwemu no because say papa baby a wote mu tumfifi o anya sa aboa wi ni nya ba nse na ti onu so nim oh enyo ti sofo da bia meka me say Ghana sofo 90% are more members ni bani evangelist ti o
oni honhom hunumu what you say okay be Jeremiah 3:15 yeni komo bi ho metum na ma kire wo sie we evangelist do lame we pastor do lame na de yesu suma dwuma so enu nti na nyankopon wo de sie okay ka benya kasole bia nkodifo ba ko papa omo kire se enkom hye dwuma egu sa they don't know what tie so be me fa boge nye suman okay so be ko Church of Christ ya o pese asofo ni nyina ya evangelist okay the be obi ko deeper life wa o pese pastor ni nyina be teacher no Pastor Kumi, he was a teacher onye prophet me akasa me papa Reverend Otabel, he was a teacher but only prophet in the nam okay prophet no one in the nam the man was a teacher but so no di for the nam obi a do lame what you say okọ konfa no chia ye were dentist wo ho yes what you say o yes ho adwuma ye wo mo so a wo nan ebua surgery o mo ye ho adwuma yes ye wo mo so a heart akoma o mo ye ho adwuma ye wo mo so a wani o mo ye ho adwuma ni nyina ka bom ama ni wie health na ba ye pharmacist o mo so na ye nuro obia ni na dwuma bia ni na dwuma ba Ghana ko de evangelist ba ni de na ye enso on ka no kre o de ase on ka no kre e ya za no be jan nipa SOMPA FM bia e ase no Jeremiah 3 odifo Jeremiah nwoma ne timi ensa enchichemu a eye dunum me mfa course nti ase na mema mahwefo se de makoma pe ase na me atwe dua mema mahwefo se makoma ye de se de makoma pe na odi nhunumu number 1 odi de yen nhunumu ena de yen eni nimde ade aye no mo simple ade mienu na de yen nipa nhunumu ena de yen nimde Bible si nimde a me mani enti oyira life kistosom eyabrabo ene papa obetima ka se wo mu a omo condemn ne nimde na omu nimde da bi odie nimde wo hunu twi Bible kenkan ya osemate mo ye sofo twade o ede na osua ye e wo twirem ade na usua ye so for penny be na di na ti okay what you say hu twi Bible kenkan e come mountains mienu ba ya wo say me ye sofo ade no fan fichira Bible school yen fa Bible school me di sofo okay asofu juma ne calling Bible school need to acquire knowledge or to hold the certificate or license. Simple. Okay. What you say? Aye nimde ana de hunumu asa. Me de ye problem. Papa me ye dwuma nye yie. Papa come me or some hear the costs. Papa me ban wi. Yes. Okay. Me see week if free man de be sinra. Me ne aso for makoma 21. Ene CI omoma. Oui, ensa adwaman, oui, ensa adwaman, but the grace of God asundua ba fie. Me de ye problem. Papa come meneme. Papa mi so sika manase na me anka ne sa. Because o twedua amponse wo mesira wo. Okay. Na ye de na so sika mo enyi. For ye ti kwa twedua. So for pania o tene kan Dr. Alex Kwabena Jamfi, the spiritual professor, and wato ne boase a Erade afa ne so na o kyerɛkyerɛ wei Kumase kununum enuam ɔkyena ya memene da counseling to present your case before God ɔkyena Kumase kununum enuam ɛna papa ɛtena na ɔne nyamemma ɛhyia adi dwuma no ɛno nti baabi a wo bia afa ka besi wakagyetia wosi wakagyetia wo se opɛ kununum ka wa kununum ka ka kyerɛ mate ana driver ni sɛ obesi ɛwɔ kununum enuam sɛ o hwɛ no wɔ TV so a papa number na that screen anim no obetumi afa utie no radio so a 0548 86 47 47 01 ayemumu anadu ya pebi to so
ɔkyena frame counseling adeɛ biara kyerɛ so wɔ abrabom deɛ woyɛ ɛnyɛ yie deɛ wodwene wante aseɛ no papa sɛ ɔkyena ɛne ne nhyia na Awurade bɛfa ne so na deɛ wonte aseɛ wɔ abrabom no papa akyerɛ wo mu na wo so wate aseɛ na watumi abɔ bra no akɔ w'anim because papa akyerɛ mu sɛ abrabɔfa pem nankasa ɛyɛ tenene ebi a wabɔ tenene bra wayɛ deɛ sɛ woyɛ bia nanso still nneɛma nkɔ yie a hwɛ papa akyerɛ kwan na Awurade mfa ne so na ɔnkyɛ wo firi saa amanneɛ nim papa yɛntoa so meka sɛ nneɛma mmiɛnsa na ma spiritual nipa su abrabɔ okay baako yɛ yɛatenaeɛ baabi a yɛteɛ ɛdi nya papa efie na ɔkɔtena mu no wonim tumi ɛwɔ fie hɔ number 1 number 2 yɛto fie ne fa pem no mekae sɛ apostle baako de ne babae wɔse papa me ba bɛma yɛ baako ɛma 6 na bɛma no wi nkoa no hɔnom SOMPA FM. kura no 18 years apostle mu yeah the man was apostle wɔse papa mente nneɛma bi ase na mesɛ apostle number 1 baabi a woteɛ no flat na yɛ han ma wo no ɛbɛyɛ 2 free saa flat wɔ papa enti sɛ ebia sɛ makɔtena baabi saa mɛmfa sɛ papa wɔyɛ apostle mu a wakɔtena baabi saa minimum mpayɛ bɔ enti mpayɛ na mɛbɔ ne ntimi mmereke mama ntina daabi o wɔn sɛ every door has its key knowing the solution before what do you say every door has its key ɛpono bia wɔ deɛ ɛwɔ ne safoa na wonyanya asafoa no bɛyɛ de wɔtumi abie pono no gye si ɛkyerɛ wo ɛno nti na ɔde hunufoɔ wɔ abrabɔ ma yɛ SOMPA. everybody need a prophet mɛka de nɛ sɛ asɔfoɔ 1,000 sia na yɛbɔ mpa a sɛ odiyifoɔ nim a ɔsoro nkasa woka na asɔfoɔ no dwa evangelistfoɔ bɛdwa wodwa dede kwa mɛka kyerɛ wo because ɛnyɛ w'adom no no sɛ asɔfoɔ 1,000 sia ɛbɔ mpaeɛ a ɔsoro nkasa ɔde hunufoɔ ɔna kyerɛ kwan ɔde aseɛ ɛnɛ na Ghana azanti asɔfoɔ bi nnia ne onyam ɔde aseɛ yɛyɛ funu nti bebree yɛ funu nti ama bebree kasa tia adi yɛ adwuma ɛno so na kɛyɛ supreme yeah memedi deɛ Jaba the spiritual professor just sit down and ask yourself aberanteɛ baako ba nnura wɔse papa me maame abie school na school ni kɔ so ɛsɛ school ni gu SOMPA FM. mɛsɛ masa head teacher no head master no ɔfa ɔbaa wɔ office hɔ nti school ni bɛgu na wateam adeɛ yɛ hu paa baako no abrabɔ mu sɛ obi adwuma na obi fa ɔbaa wɔ office adwuma no bɛgu na ɔsɛ mekyerɛ no adeɛ manager no adwuma no nyɛ ɔno ne dea ɔnyɛ headmaster no yeah enti ɛdɛ na adwuma no sɛ ne office ne office ɔde aseɛ ɔwɔ akonnwa to yi wɔ misi wɔ mekyerɛ guy no kɛsɛ wafa ɔbaa wɔ akonnwa nim papa yɛ sunsum asɛm o but papa mebia asɔdeɛ no agu no papa mebia adwuma no agu no papa mabrabɔ nkɔ so no ɛwɔ sɛ ɛyɛ research nti ne ma hwehwɛ mu ɛhia awura baako ba sɛ ne kura bɔ ne dwetire maako 4 SOMPA. yeah na nka kyɛ sɛ awura sɛ wopɛ sɛ w'adwuma gyina ma wo a number 1 kɔtɔn nam nso ɔnkɔ dɛ ɔnkɔtɔn nam obia wɔ n'adwuma because woahunu w'adwuma a wobɛka sɛ wo ti nyɛ yeah mese nneɛma mmiɛnsa ma nipa su number 1 yɛ watenaeɛ bie 1 Samuel 22 yɛni kɔma bi wɔ hɔ medi deɛ Jaba the spiritual professor verse 5 odiyifoɔ Samuel nwoma a ɛdi kan ɛti 22 kyekyɛmu a ɛyɛ num no ɔse na odiyifoɔ Gad ka kyerɛ David ɔse na odiyifoɔ Gad ka kyerɛ David sɛ ɛntena bepɔ so atenaeɛ hɔ sim kɔ Yuda asase so na David si mu ba Heret kwae mu ɔte aseɛ ɔtɛ ma ka sɔ bɛyɛ deɛ ɛwɔ nneɛma mmienu a ɛma nipa ka kyerɛ wɔ abrabɔ mu mese ne ma sɛ ɛma nipa ka kyerɛ wɔ abrabɔ mu number 1 procrastination ɛmɔto hɔ ɛno yɛ number 1 ɛna disobedient asoɔden
sanka David ɛyɛ asoɔden a ka Saul be kuno sanka David ɔyɛ mɔtɔ a papa mame ka no kura nkyerɛ wo bra o bɔ bra study abrabɔ nyɛ one way o but Ghana deɛ yɛfa bibia one way sɛ asɔre leader no ɔyɛ evangelist a ɔpɛ sɛ anka sɔfo de kyɛ nya evangelist ne nyansa wɔ fam ne nimdeɛ wɔ fam oni hunumu ɔte aseɛ because ɛyɛ fivefold ministry me ba yɛ bɛ lay foundation because one day you die and Ghana for preaching ɛyɛ one way we are say we afɛ so na Ghana for so kwabro kyere afɛ na Ghana for so si dan ɛyɛ nimdeɛ na sɔfo ni bi ni o bɔ wa bra bɔ ni yie ɔte aseɛ afɛ na sɔfo ɛtɔ cars o si we ase kwa wie yɛ o tɔ car yɛ den just ask yourself unyansa wai o si we ase kwa wie yɛ afɛ so na o pablo kyere akɔ unyansa wai dachi nipa sɛ dɔtene ne nante de yɛ fansa yɛ dwuma because ɛnɛ sɛ wo nɛ wo yɛ suaba there's accountability ahead of you what you say afɛ na sɔfo tɔ cars afɛ na sɔfo si adan afɛ ne yɛ ba yɛ asɔre dɛm da bia yɛ suba ani munya ka ne tɔ me de jaba nipa mpɛ no korɛ what you say member ti asɔre dɛm onye dwuma nyo SOMPA asɔre sika yɛ tabli 4 billion ne atɔka amasɔfo baako no nko adem yesu ba o musa chama dwini o sister yesu ba de nsi dan yesu ba ntɔka because oba ni nyina bɛsɛi enne Ghana for pablo kyerɛ obi apɛsɛ ɔkɔ America obi apɛsɛ ɔkɔ London me condemn ade o but just ask yourself abro enu asisa baako ba ya bra sɔfo mesrɛw me bra baako akɔpie Germany 6 months nie ne me ma yɛ den papa am ka sɛ mama Ghana de nyɛ den ma yɛ ɔse Ghana yɛ den ɛna ɔkɔ Germany ame pamo sister no me nsusu nsɛ hunu so oh yes wote Ghana wo se Ghana nyɛ no kura wo nkanti ade a wo mu nti sɔfo ade o abotre a wo nie nti ɔde ahyɛ ebu a wo mu nti wo mu ade wo se Ghana nko yi baba baby kenka ye no wɔse na wo di for God ɔkache David sɛ ɛntena be pɔso ɔtena ya ka simu kɔ ɛnoda ya wada lady baako ba kansa no papa wɔse papa me serew na sɛ wura sɛ wo kube nya sondua a efie na mutimtum fifie hɔ ɔwale yɛ 2 years nie the bia da ntɔkwa na sɛ fie na atemu no yɛntena hɔ mmɔbra tu firi fie hɔ your problem ni o unbeliefs tieni o evangelist obunya no members nso da bi antokwa metena fi ha ye ne bisa wo sɛ wo tefi 20 years ni ade na wontimi ento half plot obi atre di cham so more than 30 years within to one block just as yourself what try any and you number 1 okay baba you number 2 the rule in our family yeah you will fear be or ya try to say if you were there unya 10 million the rules in our family and not lie and say you had it onyanisa this is one you juma tie e ho adwuma ne ye nyema mienu number 1 akwantere and am paibo okay yes just say untimi mfa empaibo nko anta da bi problem ni ye me see enne ko all night aye ma and so see people struggle and yeah the suffer me dey menye campaign mo bi o e do Monday obi anim Monday go to eja cash more than 100 e do fiada go to mopa e do Wednesday go to second chance and so sell Ghana for say nema nkoyi eye boni aye ne yo anede ne yo anampa ye kobon enye dwuma prayer with that direction no it say why abekwan na nam nim
anya de me de jaba me momo number ni gu so ebi a wo chiri wo chiri wo north wo west north papa support to program me pon wa frɛ me ka se no sister ba ko se papa ma send you 200 yes me say we adwuma ba so ya wo chi na owura kɔte adeɛ wei fa yɛ adeɛ wei and the person ɔse boy 11 na wo chi nyina sa oto ayɛ ntɔ da bi nyame anka ne sa bi Deuteronomy yɛni nkɔmɔ 15:4 me de jaba ɔtena no pa me tena se wɔse is to present your case before God. papa mi kunu jame papa mi yiri jame papa obi je me yire papa mi be mani ko off bana mi improve nkyerɛ se nyame yodo ma wonya ubia de na be fast. Deuteronomy chapter 15 verse number 4. God ɔse ankanse sɛ ohiani wɔ mu mu ɔse ankanse sɛ ohiani wɔ mu ɛfiri sɛ hyira ne Awurade bɛhyira wo hyira na otumfo Nyankopɔn sɛ ɔbɛdɛ ɔbɛhyira wo but just ask yourself why if you are ko free mu no ye fia wo ye niye ye yo kan brabɔ ho okay ma me kan no kure nkyerɛw sa asɔfo ne condemn yo yo de a mo kɔ church no offering no tithe ko tie nyame asɛm sɔre kɔ okay because sɛ wadwuma nkɔ yi abɛde watimi asifie ɔba menya politics yo ma me kan no kure nkyerɛw cement eba 20 cedi obi antimi antobi na ne bre nya den enso next year obi got top plot next 2 years we will see fie next 3 years sanete bi bobo an ayeta me di de jaba momo number no 0548 86 47 01 papa me ba ne nom nsa fa ne bra papa wonum wi fa ne bra papa me de to wa no wafa oba to sadi ba ko pe obekuta sadi nim me bom pa ya twen eba be wuram fa wade ko anumre mema wa bie so fase soro anopa ukona wo krawe a afri anu papa me ya driver ni me soka ma na age bra na me hwe ahwehwe mu is skilled okay what you say baby a wote nye efia wo frim father side mother side wo maami fie nye wo papa fie nye enso na yesem bra eto baby a sit down and ask yourself why the ma wo deep we here wa brabom no we are suffer we evangelist seeking the prophet the direction so person we ye nyame adwuma yi a we here odifo odi hunfo simple because suffer enye aduane na o se udi enso unim udibia watibia ho unyansa wo fom ana tafra dia wonwe ana tafra dia wonwe dabi o Paul say ya wanyema nyina ho kwan ne nya ne fataye wo ye sofo die wo ye sofo wo ye ohima wo ye nana ana wo ye CEO sankofo na we e wonyema bia e waduane bia eni kwa asem ye de udi sada bia nima nyina ba basa e tire sunsuma de memedi de jaba papa hwefia wo frim ye nyina ye tie SOMPA hwefia wo frim e de ade ne atwera to your written word okay akosua de fie ye nya 60 years wasie wa famu nyina wo ba wadwene kɔ hɔ me de mba me bie wadwuma kyerɛ wo yeah abrante ba ko ba se papa masie ma miensa nam se ya de woni fie no no ni bra pani wasie ma 4 ni wafa wasie ma 3 ni papa wasie ma just on de woni fie but on say we you wadi bi say just sit down and ask yourself why you inquire of the Lord what is going on about my life edi ade na ekoso mabrabom edi ade na ekoso fie ho eno na 1 Samuel 17:29 my bible nkasa otena no pa me tena se papa eka meneme papa die ade a minimi yo obi abodam okay emfa ne ma wani efra ema okay wadi ayira ema god wo fie ema okay dia ka bia fa bra oba wotwa fa ne bra obruda gotam fa ne bra
wi pa fa ne bra awura bibia do nsa be so bi enye yie awurade an kan sa o si sira ana me awurade ma dai me sira but just ask yourself awurade so be sira me na yeda me ye bibi enye yi adam le kubo anwo ba kam de papa o si bebrebe yi efiri hine oba bebrebe efiri hine awura ba ko se papa memfa be ma da papa menya basabasa papa menya 30 years be man se me peda hwenanimu miensa nam se wura sana bi obi no be dai ye nyina ye tie SOMPA o da biara obi dwam nam se wofa ona ha dan yama ona pa adwuma ma o wale osunsun mu me kire wade kofa ade we dware wudwade wi 3 days fra of our father eno bo se papa wa friend of an two solid weeks ni no fa ne call on the first no it be your friend no cause apam ni mo ade me di de jaba wuntimi nka cham se papa me ho kire me no eye de na ho kire wo sorry what you say run for your life Rebecca say na sasana tia na metia say ye dey David say yenko odi for Samuel nwoma edi kan eti do nson tichemo ye duonu enkono o say na David say na maye dey enya asem ntia because enya asem ntia metima wi university month you try 1000 but what me abobra ede bia udi 20 cities ya month ye say almost 600 all fair my water bill my lad bill my they be abaya kron forward adwumam they be agents in kwana abesha black jeans yeah they be abesha black jeans and they anini wan ya no akoto die na dey o no akwa bi ka tell representative for jeans shepa cause o market yesha obi ka tell me nra okay was representative for ka to yesha nti o meta pa jeans pa boys no on say jeans no black jeans te da kura no ato yomo da bi aye mo no anu afa na me research yawe me di de jaba papa just sit down and ask yourself why aduma be na me ya mete daw to anamo na me nkyiraw so for ba ko ba so for yen mo aka ho ofie manim wose baba school time no kutenwa more than 100 no di university okay onu na hwia no university no yen mo so abetre kuma so ja mo na yen nam se kombe dew we sofo nam se kombe dew o tena no pa me tena se okay mi wo kuma se kononom enuam papa yare ni hame papa mabo wa so many years enko awrade an cancer ene me po amache prostate aduru mi san yo duyefo papa ma ware ba ma awrade an cancer papa mi ababa wa ma duta mo se me ware se obanya 35 years be fa de ompe dia ompe ni enema mi enu ada so obi kunu ana be ma ni yirewu owo ma nsu ni ba ma me fa nsa yeah the run for your life ma kire onyema mi enu a mani pasu abrabo in spiritual baby out here and if you are free because a bit yeah papa and the last one our re sadia mi ensawe e mani pasu papa our re ababa wa no mamia blessing but bema no ko ware ye nware sa bema no ko sunsum ya ware no okay amana de ombedi ayede tu anamon papa ade atwa to mani pasere ba ko pe e ya kwankere eno na evangelist eni asofo ni dwa e ye jimi because unni sanim die no okay sister ba ko ba wose papa me pesika ye dwuma ma ya mi nya sika no nam se wura totofia ede tieni o totofia ede ba ko pe fa se osum yase 3 days na kacho tumfo nyakopon se wura de connect me boafo uwi a chaman kwada waso ye wie ya na ne montemo o chaman kwada nyina within 2 days o gine kwa ho faka ni classmate
omu wie school 1990 won sia ne da obi aso bi ati taxi okay na hey sofo enkommon obi ani wallet him 4,000 fankoye juma oti asoli musu o sofo si enfa so sika mo bose ya yemfa so sika hwa asori ba hwa asori ba so ba be to collection o de be to kofi ni yama oti ase debi direction mi ka che se mama on se bi si babru yes ora ne se sika ne dwute ye ni bi de ma wo hweye mi mini ka pre de ma but I'll seek the direction for your life otina metena se me de ye problem papa ma wade gu papa mi kunda bi antokwa no mente ase run baby out me ba chotie e bia wo volta o kwa no wa momo number na gu so no fe bi to so mi wi afre me papa ma brabo mi hu so se mi biela yantum omo esandi momo ni bi oh glory be to God dance ya bana me kan de ba chi sansuo si wo sesi a me mo mpa yengu so ma kwasu ya numre ma good evening sansuo si ho sawo wantina bo ni bia fa ba ko patum yade bia ye chronic yade aye kunanko me sin sansuo non du ba me bo mpa yengu so me ma wanom me prove at say nyame yodo because God have give him the power papa me toma yento ewrade an kansa momo na ba ne 0548 86 47 01 0548 86 47 01 me be pon a me the numbers mienu be ka ho ma me fa ba akoma eno ye me private number je me the mount 0207 666 266 a Vodafone ane dia ofra ajaba no ana befa misi so biem mankasa frɛ 0207 SOMPA FM 666 266 eye jaba private number me dia ye problem papa kam meneme papa me ye bibie nya yie papa dem dem sabe so mbia na je agu o tena no pa eye memene da to anamon. God has a purpose for your life. God has a plans. Mr. Mankasa Fre, Mr. Would you or no pa fresa number way? Yeah, Papa, a come me. Papa, me would you mean your brabum? Papa, me a student, Miss Yadian come trim, already young cancer. Me pacho, aswode, and many penya dance here. I can't come maybe I come just 5 minutes back. Papa, me ye bibi enye yi. Papa, e ka me frɛ me se wakyena die o pese me kyerɛ wade na wakoma tɔ yem a momo number ne yɛ 0548 86 47 01 ɛno yɛ momo fe bi to so me pɔn afrɛ me pɔn ya frɛ me sɛ jaba aha na me wɔ papa my support to program no because TV and radio yeah ochina no pa nonson mi wo kumase kononom enuyam ebi a wo western north faka besi wo sofolai utu sofolai a fa kononom ka osimed mesi wo kononom enuyam usi nuyam wa onsa right emfutukwan bi da ho ya di kota da ni bi na agu so transformer ketewa bi ho hwe wani straight but say me big board enye signboard o big board ya twere so come and see bra na behwe o problem ya de akaso wo ya de stroke wo ya le diabetes wo ya le just oh my goodness me be tra ya de mienu aduro pressure na de stroke ba obi o wo pressure biara stroke eben ba me tra pressure duro wo pena twere eye full supplement yeah pressure drum my boy this year so for my body more than 1,000 for pressure
me time ne ya so je pressure duro nie per carrot Okay. cucumber Cucumber. ginger Ginger. and atadwe Okay. brandy no ne hwade wachiwade yɛ nkate Obi owo pressure no. onya nkate aduane di Okay. me yɛ sɔfo me saa yɛ oduyɛfo ahaba kasa mete enua kasa mete nti me yɛ ni nyina kɔmba ukwa brochire a asɔre dan nie ayaresa bia nie Yes. saa ma no me ho me de yɛ problem mama na prostate je this year from January be sin ne nipa more than 150 adanse aba prostate carrots Carrot. cucumber Cucumber. fresh tomatoes Fresh tomatoes. brandy na no no just 1 month nye hwade obi owo prostate Okay. carrots cucumber fresh tomatoes brandy na no you see the glory of God me dey your problem sister I come minimum momo number ni 0548 0548 86 86 47 47 01 01 0548 0548 86 86 47 47 01 01. Saje number mienu we biem Okay. o frena we ye bizarre freeway 0547 0547 0547 0547 14 14 96 96 40 40. we did a jabba Dr. Alex Kwabena Jamfi we di ano no momo no me say anumre fe bi to so ochena fe bi to so Okay. ejuada fe bi to so ebenada ye ntwabo Okay. di ogu no eno na betwa sister ba ko se papa o sande ye 50 series obi a chen dance on tram 2 years edan yo on tram 2 years of frey na me chen ade keke so wonye wo dia se wo achiri wo north western north volta baby a wone kwan wa me se fe bi to so Okay. wo pagya na diegu wo ye sofo tie nkai bo we yan die ye bia ye punum Okay. banchinya eja ne kire wo ye sofo o kodo so be ye nyamedwuma wo probi na nante ye bia plato All right. wo ye sofo tie nie wo ye sofo bisa wa ware nko ade a wo ni yire dia mema Okay. nhyehyɛ wɔ ho Ne wa worry. wo ni yire amema Okay. tie wo ye sofo wo ni yire amema wo wɔ yire ye ni problem wo wɔ ma 1000 me ni problem ye be bia branch amount ama wa ye adwuma ni yi Okay. ɔtena no pa metena se ɛyɛ counseling kɔsiada ɛyɛ glory service ɛjuada ɛyɛ counseling ɛbenada ɛyɛ counseling ukuada ɛyɛ counseling ebi am office yawada ɛyɛ mpaibɔ friday me ma hɔ memreda ɛyɛ counseling me de ɛyɛ problem papa me bɛ ma wu me bɛ ma kɔ off papa diabetes hamen papa stroke hamen papa me ba no ɔnum wi papa me ba me to ano afa da bi ɛyɛ adoma ɔso de akyɛ bra bɛsɔhwɛ come and see ɔtena woyɛ sɔfo wabie church ɛpagya ne kɔfɔm mɛsɛ week mɛsɛ asɔfo 21 ebi a na wonyɛ leader metam na so ebi a na wonyɛ leader Onimu nso. unim akɔbie church mbɛgu agya ba private number ni nie Okay. 0207 0207 0207 0207 666 666 2 2 66 66. me did a jabba the spiritual professor me de bre and a yejuma because me contract so a yedu baako Yes. e wo me say me time no mo fa bidie but me de me konsa that's ene you be sensia moment fe bi to so 0548 0548 86 86 47 47 01 01. ɛyɛ momo fe bi to so na ɔso nyakopɔn ti nanim kyerɛ wo number baako so nie 0547 0547 14 14 96 96 40 40 0547 0547 14 14 96 96 40 40. ha nam do besie frɛ me fe bi to so frɛ me ɛyɛ ni nkɔmmɔ that's ene e be sensia god bless you papa
This is 93.1 FM. Yɛn nyinaa yɛ tie SOMPA.